I don't want to mention him, dear presenters and their panelists have crossed all boundaries of respect. We demand that Media General render an unqualified apology to Eeee.Asante and Asanteman in general. Their reckless actions have fanned the flames of division and dishonor, and they must be held responsible and accountable. To the show hosts and the panelists who have contributed to these unprovoked attacks, we send this clear message to you. You will be held accountable for your words and actions. I repeat, you will be held responsible for your words and actions against Asante. The damage caused by such inflammatory rhetoric is not something Asante will overlook. Now, it's a time for reconciliation and respect, not division, as you are doing. Now to the issue of Galamsey, illegal mining, as we call it. It is a burden to Ghana. Galamsey is a complex problem involving politicians, chiefs, private individuals. This menace should not be politicized. Eeee.Asante is fighting the menace. You remember that chiefs have been distilled for engaging in Galamsey. We urge the government, politicians, and security agencies to complement these efforts, especially in central, eastern, and western regions as well. In defending our heritage as the use of Asante, we strongly believe that peace and dialogue should be prioritized. This is why we are calling on the Ministry of Chieftaincy and Religious Affairs, the National House of Chiefs, the security agencies, and the National Peace Council to take immediate action. Their proactiveness would have quenched the chieftaincy dispute from the Bono regions. We want to serve a notice to all who harbor intentions of disrespecting Asante and attacking Otumfuo that we are fully aware of your plans, and let it be known that henceforth any attack or expression of disrespect towards Eeee.Asante shall be met with the same force. Mom. And now before I translate into our preferred local dialogue, I want us to sing this song for Asante man. Eeee.Asante man, Asante Kotoko, Ukum Apil Beba. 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 Asante Kotoko. And someone I'm breaking can at the fact, and yet I ain't someone who are Ghana. If you know minimum, that's what I said. Oh, every woman here was saying, man, so I can
and now imagine the same idea and wolf. Now, what share, sir? I am free. Woman, and I'm who be here every year, mine. Yura, Santa Hina, who was Sabre, and the Peja woman who be here, mine. The air, Mamma, said Lady, oh, I won't mind any free Mesia. Sikajamo, who mind, one was I say, 7 years ready to me, say, who mind. Yet the only said, one and one, I say, Nimmy, and I said, set and I give you much, that's it, and make us answer. And the woman, and I say, yeah. So young for time. Now you shall Santamaya. Asantamaya Kumasemtua, and I say Asante Mantam. Santamaya over to a near Santamaya, Mantam in Siam, or Ghana Memo. Now, Maya, my new grown could a couple of one. I mean, a friend of Santamaya. I did it at Trema. Fabre, Setchre, Adanse, Pamaya Yokumasi. I have Amansie, Asante Achem, Bono, Rabra, and Lumina Kamubi, and Yara, and the Kamubi, Asante Mani, for Ayura, and a Sassi, Nina, making now, and see, Nasabi, a shell, who said I am for being a better said, and yet I am for being a walk, man, town, what she said. One day, Asante Maya Momo Kamubi. Ye come to Abu Namoya who say your brady, young Sumo Mesiada, the young Sumas and my council. Now, Oba, give me a friend of Regional House of Chiefs, and I say, a man Tamono, I am from Kabukua, a woman. A year Oba, then you and ask for president. When it to me be our war. A year, a man in I cannot know in our Regional House of Chiefs. Omuna, eh, well, what to me now? Piano one to me, a prodigious. You're a father to me, a fool, Piadias, I will mind receiving. Now, a year a man Tamono, found then a friend, president of the Regional House of Chiefs. Only to me, be said, or my in on any war, some man tell me more. Now, Mamma, and money, baby, you will cycle, and in 2 years, what deal with the pool. What didn't you even read? Yeah. And see, I never correct that. Say, or my individual to baby, someone yet president of Regional House of Chiefs, he said, on Penema, who be on your mind here, was so region, you know, on Penema, be Regional House of Chiefs. Let me sit down. Now, sign for your wishes up, no region is AS and then Asante Maya Cardiac, so we can. Yeah. Omunshaye, Okopoke, see any demo. Yeah. Hence now, Emma Sabi. The end another match afterwards it's no more woman, one who wants somebody to know to move from yet in the neck and in the china. Yeah! Then Omutu Omofu. Now when I need him say, or Hene you are, and Kaukasa, and one year, what blood with now can you put it down? And yes, I want to know. Ever to ground ransom at the end to William Papa, a penny per on my receiver. To a union Ghana, I want it in the pen, attitude, level, educate 2% of population was our and was your pa, and I can wait with you, though you will sure focus. Yes, Anna Sabi, I hear at sea, I will mind receiver. Maybe also your Tracia will say. 10 years, and then someone said, "Rest on your walk at Yachami, and Asante man." If you know what, I'm on your phone being so educated. Yapa. Romeo. Now, some I know, please, sorry. Oh, what is so many so what I didn't say? You were something you to me, and all time we are sitting now, we are sitting at the man. When I'm in Nipano, yeah, and then somewhere in the press, I'm a sub when you're in the and sit down, that's why I shut our on my race. Santa region, and Kuam make us unto my one. Santa region, quiet to a bar.
amanyɔkuo yi mmienu nyinara vote a wɔnya original baabia ne wɔn nyɛ bi baabia ne hɔ a yɛto aba a amanyɔkuo yi mmienu nya bi kyɛn ɛyɛ Asante Bridge memfa ahafomai memfa abonlis ɛne bono ɛne biguti kora meka nti ɛyɛ dɛn na amanyɔkuo tumi tu wɔn ani ebi si Asante Bridge so keka nsɛm wɔ sɛ bi wɔpɛ sɛ wɔde gu akyeame ɛmu fi yɛntena hɔ ɛma saa nneɛma ɛnkɔ so yɛbɛsrɛ yɛn nuanom amanyɔfoɔ sɛ saa nsɛm a ɛkɔ so no ɔmu ntwa so na ɔmu nyae na saa akwadaa bi hyɛ baabi na wɔka nsɛm de gu kyeame ɔdi atam ka nsɛm a ɛmfata ɔmu nkyerɛ yɛn ne yɛnhunu sɛ saa nsɛm no ɔmu nsosɔ so na ɔmu nkasa kyerɛ saa nkwadaa no na ɔmu nyae saa deɛ na ɔmu ɛyɛ sɛ yɛsɛ panyin tena fie ɛmɛ nkwadaa no nanka yɛgu nankarefoɔ yɛ dɛ ti sɛ wɔmfoa de akwadaa no yɛ so atea no na ɔmu nyae ɔdɔ no nyinaa asantema wɔma amane kɔdi yɛ nyinaa afei nsɛmtwerɛfoɔ a yɛne mo yɛ adwuma yɛbɛsrɛ mo ne titiri ane media general ɛne n'adwuma ahodoɔ a ɛkeka ho a deɛ di mu titiri paa ne Onua TV yɛbɔ mu kɔkɔ sɛ nsɛm a bɛɛ na wɔtwe mu nkurɔfoɔ bi tena Onua TV so ɛmaayɛ bi o maayɛ bi ɛtena hɔ a sɛbi mese ɛtena hɔ a mokeka nsɛmhunu ɛde ɛkyerɛ n'ahyia ɛgu akyeame so ɛne asantema nyina so no media general nkyerɛ yɛn sɛ saa asɛm no ɔmo ntaa akyire na ɛyɛ sɛ ɔmo de akyɛw bɛɛ wɔ duro ɛbrɛ bɛwohoro nananom ho ɛwɔ nsɛmfunu ne nsɛmfo a mama kwan fred nasema nkurɔfoɔ atena saa kasafonyini no so akeka ɛde akyerɛ yɛwura no yɛn mu ɔma ahyia na ɛnyɛ saa asantema mabunu yɛbɛkyerɛ wɔ sɛ yɛyɛ mabunu na sɛ wɔyɛ maa yɛwɔ yɛ asantoafoɔ yɛ dɛ tinya ma ɛne ama ɛne mode asi ani na wonyɛ baabi abɛka na sɛ yɛn bɛɛma nso ati sɛ mu di a yɛbɛyɛ baabi asusu ane bɔde mɔ na mo nsɛm a maka yɛbɛhwɛ sɛ mobɛtwa so aba ɛwɔ asase so afei yɛmfa yɛ asɛm nkɔ galamsey illegal mining so illegal mining deɛ a yɛ galamsey yɛnyina nim sɛ ɛsɛe wɔ man no yɛnsuo ne akwa yɛ nyinara asɛe no nti yɛbɛsrɛ amanfoɔ sɛ ɔmo ntu ɔmo ani nsi so mpɛ pii no